Brɛsesa nwoma etoso mienu tinso. Na Salomo wie mpaebɔ no. Oja firi soro duru bɛhye ɔhye afɔde ni okum afɔde no. Na Awurade anim onyam bɛyɛ ɛdan no ma. Na asɔfo no antumi anhyɛ ne Awurade dan no mu. Efiri sɛ na Awurade anim onyam no ayɛ Awurade dan no ma. Na Israel ma no nyinaa hunu sɛ oja ne Awurade anim onyam abeduru efie no so no. Wɔde wɔn anim butu fam aboɔ nsɛyɛ no so sɔre. Na wɔda Awurade ase sɛ ɔyɛ na nabɛyɛ wɔ daa. Na ɔhene ne ɔman no nyinaa bɔ okum afɔde Awurade anim. Na ɔhene Salomo de anantwie mpem 22 ne nnwan mpem 120 bɔ okum afɔde. Na ɔhene ne ɔman no nyinaa dwira Nyankopɔn fie no. Na asɔfo no gyinagyina hɔ. Wɔn som nnwuma so. Na Lewifoɔ no nso kurakura Awurade nsanku a ɔhene David yɔe sɛ wɔmfa na Awurade ase sɛ n'adɔyɛ wɔ hɔ daa. Bra David nam wɔn so yi ayɛ no. Na asɔfoɔ no hyenhyɛne ntotorobɛnto wɔn tentensoɔ. Na Israel nyinaa gyinagyina hɔ. Na Salomo yɔ abannwa a ɛwɔ Awurade dan no anim no kronkron. Na hɔ na ɔbɔɔ ɔhye afɔdeɛ na ɔhye asomdwoe afɔdeɛ ho sradeɛ no. Efiri sɛ wɔabrɛ afɔrebukyia a Salomo yɔe no. Na ɔhye afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ ne sradeɛ nam no nsene so. Ɛbrɛ no mu no, Salomo di napɔna no nanson. Na Israel nyinaa ka ne ho. Asafo kɛseɛ pa a ofiri deɛ wɔrekɔ Hamat kosi Misraim subonhwa no. Na da a ɛtɔ so nwɔtwe no, wɔyɛ afahyɛ nhyiamu. Na afɔrebukyia no dura. Wodi no nanson ne napɔna no nso nanson. Na bosome ɛtɔ so nson ne da a ɛtɔ so 23 no. Ogya ɔman no kwan ma wɔkɔ wɔn afie. Na wɔn ani gye na wɔn bo tɔɔ wɔn yam. Ade pa a Awurade ayɛ David ne Salomo ne ne man Israel no nti. Na Salomo wie Awurade fie ne ɔhene fie no. Na deɛ ɛbaa Salomo akoma mu sɛ ɔbɛyɛ Awurade fie ne ne fie mu no nyinaa wie yie. Na Awurade bɛyi ne ho kyerɛɛ Salomo anadwo. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, mate wo mpaebɔ na mayi ha afa sɛ afɔrebɔ fie. Hwɛ, sɛ meto ɔsoro mu na osuo ntɔ, na sɛ mehyɛ ntutumme sɛ omedi asase no, na sɛ mede ɔyaredɔm ba me man mu, na sɛ me man a wɔabɔ me din wɔ wɔn nsɔ no brɛ wɔn ho ase, na wɔbɔ mpaeɛ, na wɔhwehwɛ m'anim, na wɔsane firi wɔn kwan amɔne no so a, me nso mefiri wɔ soro matie, na mede wɔn bɔne afiri, na masa wɔn asase no yadeɛ. Afei, m'ani bebue, na mayɛ aso mama ɛha yi mpaebɔ. Na afei mafa efie yi ayɛ no kronkron sɛ me din ntena ho nkosi daa. Na m'ani ne makoma bɛtena hɔ na nyinaa. Na wo deɛ, sɛ wo nante m'anim sɛdeɛ wagya David nanteeɛ, sɛ wobɛyɛ deɛ mahyɛ wo nyinaa, na wadi m'ahyɛdeɛ ne m'atemmudeɛ so a, ɛneɛ mɛma w'ahenni adwa atim, sɛdeɛ me ne wagya David pam sɛ ɔremma onipa a obedi Israel soɔ mmɔ woɔ no. Na sɛ mo deɛ, mo sane na mugya m'ahyɛdeɛ ne me mmaransɛm a mede magu mo anim yi, na mokɔ kɔsom anyame foforɔ na mosɔre wɔn a, ɛneɛ metu wɔn afiri m'asase a mede me maa wɔn no so, na efie a mayɛ no kronkron ama me din yi mɛto afiri m'anim atwene. Na mede ayɛ ɛbɛ ne ɛfene aman nyinaa mu. Na ɛdan a ɛkron kɔ soro yi, obiara a otwa mu ho no ho bedwiri no, na waka sɛ, ɛnam deɛ nso na Awurade ayɛ asase yi ne efie yi saa. Na wɔbɛka sɛ, efiri sɛ wɔgya Awurade, wɔn agyanom Nyankopɔn a woyii wɔn firi Misraim asase so no, na wakɔ so sɔ anyame foforɔ mu asɔre wɔn asom wɔn. Enti na wɔde bɔne yi nyinaa aba wɔn so yi.